Yesaya tia diununum. Awurade, me Nyankopɔn ne wo. Mema wo so makamfo wo din sɛ wayɛ anwanwade. Tetentrede agina tuo atim ayɛ nokore. Na wadane kuro nkunkum abokuo. Wama abandenden ayɛ abansini. Ananafo aban afɛfɛ nye kuro bio. Na wɔrentu bio da biara da. Enti ɔmana a ɛyɛ den bɛhyɛ wɔ animuonyam. Amanaman ahoɔdenfo kuro bisuro. Na wayɛ aban a ɛyɛ den ama mobroni. Aban a ɛyɛ den ama ohiani. Na hohia mu ahum ano dwane kɔbea. Ahuhuro mu enwunu. Na atimɔdenfo home ayɛ sɛ ahum ni osuo a ɛboro fasuo. Wo brɛ ananafoɔ hooyɛ asesɛ nkyɛnkyerɛ so ahuhuro. Nhyɛsofoɔ dwɛ dwom brɛ asesɛ mununkum nwunu ase ahuhuro. Na asafo Awurade bɛto aman nyinaa pono wɔ bepɔ yi so. Srade duane, nsa a akyɛ, sradeɛ ne ekyim, nsa a wasɔne soɔ. Na bepɔ yi so na obeyi anim ntoma a ɛkata aman nyinaa anim. Ne akataso a ɛkata amanaman nyinaa soɔ no. Ɔbɛmene owuo akosi daa. Na Awurade Nyankopɔn bɛpepa ani nyinaa so ne suyo. Na wayi ne man ahohora afiri asase nyinaa so akɔ. Efiri sɛ Awurade na waka. Ɛda no na wɔbɛka sɛ, hwɛ yɛn Nyankopɔn yɛn ni da no so sɛ ɔbɛgye yɛn no nie. Awurade yɛn ni da ne so no nie. Momma yɛn ni ahurisie na yɛn ani nye ne nkwagye no mu. Na Awurade nsa besi bepɔ yi so. Na obetietia Moab so. Nafa sɛdeɛ otietia nwura dodoɔ soɔ wɔ sumina soɔ. Na ɔbɛtrɛ ne nsɛm wɔ mu. Sɛdeɛ osudware ni trɛ ne nsɛm dwareɛ no. Na ɔbɛbrɛ na hanta n'ase. Ɛne ne nsa adeyɔ no. Na wafasu a ɛyɛ den a ɛkorɔn no. Ɔbɛbrɛ no ase. Adwiri agu fam. Mfuturo mu.